Yere Asante a one matwa womo ebeya na yese womo so ewo Nifa Fekuo a ewo Asante mantem ha no Nifa Fekuo no se wohwemu a na yese eye kon ahodo a na Asante eko kwanya no mo faso ehye wono mo asrafo na womo de wono mo ekodo ekon no anase ekosa no eno ne nam so ema yenya saa Nifa Fekuo na yebekọ se de eguso ye na yene nananom bi abo enkomo yehu se eye Asokore Mamponghene ewum yehu se mfantefo he wo kumase na kwesi esel ono so eka ho na afeyi na naboache yam Abibirem wonu nyina yehu se wono eka saa Fekuo ho eti yebehwe na abra wono beyi wono agi akonya yabo apin womo na afeyi yene womo agi enkomo. Makwa baba NYANSAPO kasa mfonyi so NYANSAPO na waje so de ama me say sane ne badwembem samre sawhwe a Fekuo a yaba beje nyimu eye Nifa Fekuo na enumu na yehu se ayemfo banan ene mprempren wono ete anomu yehu se Asokore Mamponghene eka ho bi yehu ye nana nansen encheye odi mfinhia duosia ewo animfie mu nya akonya obetena so NYANSAPO ye ho ayide emambo no wono nyina ewo Fekuo mu nti moma ye kwan na afi ye nwuram na ye ne wo mo enkodi nkomo na afi ye mfa wo mu din na aka na emfanto aso emfama mo ayofo samre se wo hwa se de to monim no Nifa
Fekuo a ewo Asante mantem hanom wonom atena yenie ebresimu no ye do mu nyina din be tutudwa ede amamo ewo ho ye hu ye nana mfantefo wonom nso ehene ewo hanom a ye ni na sab ne de ene nana Asokore Mamponghene wona ye ne ebetwetwe enkomo ekakra nana wadaruma ye mo akwa aba NYANSAPO kasam mejemuso nana we de wonananom ene ye pese ye bisa ena akoye afia no ahia asa akoye akoside kese etwa to ewo afimu wadaruma kakra be na obeka de ache wala no de me kan se de mu hunu ase dodo no ayi pass for penimfo aman ne kakra bi ne baaye nanso akokama pa ye nsusu ni sei aye fe nananum afa ye ho yabo abotire yaba betena se yakochia wo hene afi ho wo baaye nso yakochia no amana hunu se asante ye obi ekire ene obi nso eka enti aye kama se ne mo so onya adaje na mo begya no disem na mo dia amansan etie ye asante de ye nie ho agro amamre no ye som ne se bosom sante na oti ho no ye hunu se ye bosom no ye som no papa ye som na nigiem ehinkwafo mo etie enchen nyina wo mo som ye anigiem fi se mo pese asante ebeba fom enti na hunu ade fefefe nana wadaroma obi bisa se Nifa Fekuo no mujimade titiru pa ne se ya se na obeka no Fekuo ni nyina no tumfo hihye no ekon mu enya nei ene ehye mra ne ekon eje asase ekon epenipa no ohene ewo mfimfini adontemfo di animu kontrani akwam di animu na nifa wo nifa na bonkum na chese ya shield wo hene se wo bia ntimi ememaye no boni bia na fe chiromfo nso di akire na wo mo ayaka nyina atwa ohene wo ahia yekọ ne adi nkunim a na no saa no ohene hihye no na aka ho ye yenkọko nifa akra de yesha ye dodo no no so nanso enam se yenkọko nti no enye ihia se ye bebre no an se etimi ka tripam ho no ohene asemi eto ne trim no se yemo ano a ya ka tripam no ne aboa no ya ka adwena kire no na won so dia adwene aye adwuma ana da se wadaruma udini nyina the from Nana Boakye Ansah Debrah ni Asokore Mamponghene Nana Boakye Ansah Debrah Asokore Mamponghene ena ye ne edi nkomo sisi ano kwasem ne wo ba asante mantem ha okanfo na wo mo ni abre na wo no nsa asesem wo mo ede akọ abefo kwan so etoto niema se ne be ya asase wo mansosem ene nkrata asem nyina no bibia ebe kama ede ama enti wo ne ni di nkomo ewo Nifa Fekuo no mu no yenre se ye betimi ene ye nana kwantaka sehene nansan ya na odi mfinhia aduosia na nya asem ketwa nana nkasa na ato na numtuo na wachirim di ama na nya asem ketwa a wo shefa no ema ne ye fefefe ho nana afia no ahia kakra be na obeka de mekan se mahwefo tiefo nyina me mom nyina afinhia pa ma kan akiro se afia ye besim no obi ahwe no so yie afi we se no ma bia ankoyi amawa emo abamumu nyame ya aduma afia besim no wo so ho beto ni asra driver fo se obi a atrombo ase no ko kakra don fa passenger for no nko abusua ko bi na diku ka animu so di mikratante na se nipa no ko wu ya faso be ne wo so enti woni sesi na chi ne mo hwanwe nipa no nkwa no ho na ye nyina anka se nyame ye do ase ene ya de kase enu ti ne atwa ahia yi afi bia age kura na koside ne ye obe nwotwe ana enkro ne wom na we ni akosida etwato afi mu na eye soronko in the sense say ene na yawo Yesu Kristo 25 December ene kro no an san akoside na je se ofa nyamesom mu a eye da ponda ena aba Asante amamre so a ene ye da ponda na je se ne eye de jesem ema ye ne ewo Asante memu ti de mekan se obi ahwere ho so ye se be ya afefoforo ba beto asondwie mu entokwasem ni ho obi bibi na won ti ase a nyabotre na se de national security for airport there will be was see something say something baby I will be so who say nipa bi nam ho na ohwe omusu ban no ense fata ohino okro bonamane se police station ho no abonamane if you say my atwe ho hia no eno ma bebrebe asi ebinsi Ghana wa anhwe yi a
ni etima ko ye de as we bia betimasi it will be amena ni na ho it is see something say something ye meka no ya nana Boakye ya Abibirem wonna ye ne ekodi enkomoi na mensa kamfantifo so wonyina wonhen wa santimantrum hanum nana kwesi esa na mpotodi no na anyen aha onu so ha ye bese kwan na ya hwese ebutumi nye onu so abonkomo kakra nana ye mo akwa baba NYANSAPO kasamfanyi NYANSAPO buso pa ime da wase papa mo afinsia pa so me tiefu na ahwafo nyina so afinsia pa atefo mo ayene ye behwese ebutumi ansan ye ntechema na ya kamfante kakra nana no wasema anyi na ade kese akwaside mo twa to kra wa afimu kakra be na wanso de botudwa tele mami ni apen na nkwanta kese hene kan oye no kwa ine ye bronya da eba akanfo ye calendar no so a oye da kese na se na akwaside awotwo ana akunu na ye wa afimu na ewie nyine Tiero tumfo Asantehene obadama obugwa ne data ofrena adofo na nipa ye chana signala ye ba ne ebogu ne nchen ye som tie wa ha oye nne ye nyigeda kakra me makan de ye mrantie na kaktesia na wo ba ye nyina ye ezeja ho so mo modinala no mpini ye ya bring na wo makan ye ho won hwe won ye no mo wo bre ye amade bi enyi wa ho so wetum afagana na kita magana wa ye Kraboshe. And I don't want therefore, I don't know. Arafo yede tumwanimu anopai se akwaside ade kase yede twa to vision mienu ene aduonu mienu ene na yede eba awie na asakwa ya abakwasem fense vision be se wo ha ene miensa achinie afei na akwaside a esa ni bronyada ehia no ebi aba enta ensi enti ene akwaya abakwasem a obi oba bibia no ebeka sa abakwasem ne twere ho ene NYANSAPO samre opemso ne nesi okrowe ene obrawe ngoma so tumfo se tutu wama ne muso de ne NYANSAPO ena yenso yede mu ebesie yama mu nyina afinhia pa na yaka che mu se nyame yadma finhia mpimienu ene aduonu miensa yebesi mu no yebesa aba no pabene so yaba no okukudam afei de ene yede musie ma mu nyina mo ene hwemidin ene abusia pani ousu atuumi Dentini ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the perfect ne honhon hia na America sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofindro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya